akwaaba de wo ma Mogyabi TV so. Mo somfo Miss Tessy Baby ɛna ɛnɛ me nsa ne mo di ahyia no. Ɛnɛ yɛasɛm titire a ɛda yɛn dwumadie no so ne sɛ, ɛyɛ yɛn mma ɛna wɔ sɛ wɔkyerɛ aduane a yɛndi wɔ fie anaa bɛrima no a wabɔ n'akɔnhoma no ɛna wɔnkyerɛ aduane a yɛbɛdi no wɔ fie. Yɛn nsa aka yɛn maame. Mama mpakyɛ wo din de sɛn? Mpakyɛ ɔdan na dɛn? Yɛn nsa aka yɛn maame dan na ɛwɔ aha sɛ. Mama mpakyɛ wobɛma wo ba ɛna akyerɛ aduane a mobɛdi no wɔ fie anaasɛ wo Ɛna yɛ maame awie asɛm no nyinaa ka ɔse ɔno deɛ ɔbɛyɛ ne kunu mmom deɛ na sɛ sika no bi ka a ɔde ayɛ ne ba no nso deɛ ama no. Mama mpakyɛ yɛda ase sɛ yɛbaa wo nkyɛn.